sire yewura se wo ya wa bayi die na da woroma ye ntimi ma efi e meka asante ebi kura nsi da se oba ye nya ne ho ade na okoto adwade e de ko mabusu ase munwa sire yewura on fa ne nsi Ankabrabo wedie mede fahi ye de meke nya shasha kofia ha men twaku kwa humo dan sister nyamishra wate wanyi mi na tia sana woye misika de wampani mu aro radi aye nanam sa asem wo ho me maame ya ne nwom ye me de odaya wa ansore no kure bi wo mapam mienu for me mo bibiara kwaba embra Nyansapo TV so se yakase Nyansapo a na wagye me se yesane no badwemba kwa so ene so yesane die hia bio me ma wakwaba na me show se won subscribe to your channel na wadaro ma subscribe for me like comment share so emo bibiara enya bi enhwe o ye subscriber dada so a ye ma wakwaba ene so yesane e die hia mu ebio ye die hia mu ye bedi nkomo ne mera ho Nyansapo TV ene yadwuma ifo nyina ya wura ho ene ye aba konfo nchen ebe na nanim de nti ayaba nanso so ya wura ho mu ne ye nam fi se man Ghana yante asempa ana yante asemde ye soli ye asema yante ma me mfa nwum bi bobo ba ko mienu so ye mfa nkai nipa ye ka na asemi so te erade na ye enye nipa ahodi o erade na ye mse sa nwumre kai obi konkona otimi mu mesa sa okasa chamia mama we na o ye na ekire se me maame nwum na wotunu o maame makai obi wo me maame e friend tiwa maame tiwa asem na meken ale wai dey maame tiwa daya wan sore hwe awudi agoro na nya agudie na me ba mammo me se me den ka me sha ase a se me nim se na me bo afiada me kwasiada 14 me maame kore kwa ayifro me maame anka so wo me de tiwa o maame anka so wo me de tiwa oh me maame de abena tiwa na me de kwabena maafo na maame tiwa 2025 ya sapon maame tiwa ya sapon maame ade a me mpe rof na rof be ne me de dabi me de me maame tiwa de odama koma so akwasiada kora ye kwa ayifro kwasi de mo kwa mi anka sa me maame de tiwa oh to ba bi odi tiwa de me ne ho agro ni ne ho agro ntina pe maame tiwa asem ti ma me musa hwe se sa tiwa ya wotinu nyum oti ase na wo de me ka no nyini menyime hu ni me anka takora menyime hu ni na baji wadi maame yo be ma panyini wada woroma aye me nua ba asuama ya asuama oba ya asuama woni me di nkomo ano pɛ sɛ me maame ya ne nwom ye me de odaya wa ansore no kure bi wo mapam mienu ye de wadi be se wo na be makokɔ na wada woroma no yare kakra apam mienu no yare kakra apam mienu tie no amu na nyame afre na apam mienu no amu na nyame afre na ase de wo breki asem wo apam mienu Fancy asem wo nanam sa asem wo sa to de ni nkomo na le yentimi mi sa nanam sa asem be na wo ho no ana ye fancy asem na wo kan edan waso minua me bla panyi kora wuye minwie no na kofa fofora ba o mani boama kora wo ho ana efre no mani boama ai no so kora 13 ye kwa yi me se kofa fofora bebom panyi fosi atuye na esi so ha tie ni nkomo na nkomo ye die no afi 2025 akwaya afi bi ewo na doso titru ne panyifo bi ewo emu titrifo bi omo amagidi kakra omo bo mo homoden kakra be hu ane na we ko echana we ko afi 2025 wada ma wura mo mpa ya ma man Ghana na wura fiye mini aba me dase 2025 ye bo mpa ya ma man Ghana na 2025 na nkasa no na wi mu nye ose mo fidi ya so di ka be di hu nkomo se 2025 ra ya wura mu ahemfo
Any ahemafo, any the particular for no munhwe the war titiri ye poison. I be kan ho asem. Say poison. E wo 2025 odi agura asem beto. Nti 2025 ndi ona nsia akura ase di nkomo ma meka cho say aka akra so ntanto ni panyina. Aka kra bi ni take nyina e de ni twa afia ma na ye 26 na nkasa kura na ye di buro nya no bi beko. 26 na ye di so bi beko. Eh 2025 rewi mu nyew. 2025 no wa no. Na wo afi nsuo to ato ya. Afi nsuo to pa. From abone ebo. Nsuo to pa. Ese ni woni entwa e. O dabi. Besan ko bi o. Besan ko. Awurade boye ho ban. Nana. Also yesi afi ni mu aye ba. Me kaya. Ahyase no na ye nkura be ye 17 or 19 a. Omunya accident mu mu no. Ende se mfimfini na wa hyase. Ma me me se me ka de metima kai no. We think kai o mu nyina. Kaka bi nyanko. Nkura mu wubo mba ko yi. Ana kai sa asem. Se bogo baby sa. Nkura nyina wu ye se mba ko yi. Ma me kura mbe kire se bi obi afiri na busua mi mu amana mfo mu nyina ngu. Nyina ngu. Enu akire friend say dada kedi ono soko enso be koy dada kedi be koy lumba be ko plane crash soko plane crash be ko ajima kono do soko aje na talibo nchaka talibo nchaka ko ya cho de nenya no talibo nchaka ko ya cho nya ani enya talibo nchaka dia ani ya papa po soko Joseph no na fe talibo nchaka se manu na fumu ye na ba ya so no fumu so fu kra ko bom pa ya dia ma kra no what I refer someone me sheda o sheda me sheda na be kai so fu ntina na talibo nchaka wu ye kra na anya akwala na talibo nchaka sasa so fu na lele pu ono ne so fu no talibo nchaka ado sanema wana on sanema me se wa hwe ni ye kra na me wa ka bi dina gubu ndima ka hwe no anofum de am say wo baby da nya sofo say we ya twera to ani atame oskra ekomini wura fi say ma yi wura kufu ado so ko ka bi anofum de am say wo baby ma hwe ni yi kura man kan yi kura ni oyire ni lamte na bana boy dem de ne ye dey sabe facility o man yo on pa bi anya se dia adwendwene kura be kum mu oya eni se ne ma meti wa kwe na ma meti wa ewuo no abusuya me momo yakọ na me ma meti wa ayemfumso ama ma di hu nkomo pen emra asemi pie e ko kakra na afi e ko pie wa yerepa ye papa vice president MPP vice president Baumia me papa ne yale no donations ko boy 1 billion bi okay ema hu nsem koma e papa ya sapon yere e ko wa yere pa se ni kunu yale okohwe ni kunu kura ma meti wa ase o makwan ema ye onkohwe ni kunu because nipa wo hwe no se ma obi ama ho enyam bia ebusa ma meti wa ase ese me no na ye adwuma adwuma me no wo ye no yale abomi me yere behwe me a wose nipa na wo hwe wo no se ehwe me ne se ma obi ama ho enyam bia na wo nya obi me obi die nti ena wo be pam me yere die na wo me no ntem ti a obetima pam me yere se me yere nko na be kaya wo dwumade na so ye fe ma meti wa wo fon so no o ka se nya no kwere on pam obi ase ma ne ho na so asori fie ho na omo wo no ena ma me ne mpese ma papa no be wo asori fie o pese nko de ni kofie na so fo no so wo asori fie ho no na me ba se ma me na no wo hwe no kasa ni sunsum nyuma na ne nya me dwuma na wo ye no ne nti ase enwi pe ye ma me omo ababoro no wo so oba abegya ne nane na gya ho ene ni kuna koye ho namba utimi ma kwan ema obi hu na enye ne mfempade etimi tena ho hwe no na de ye ne mfempade na o maka bu ma ye ho namba ko no de obi ma saa sof ma me na na ewiase se wo no obi ya ade wo no obi kunu kura fadamfo ana wo no obi yere fadamfo na se ni kunu se ayonkofa no ompa die ne se wo ye o so chon na di buo ma wale sa enne a Christopher mo to asoro nyum bebre o ma me ehunu se ehia wo mo ene no mo tontom nyame o mu nya sika o mo tontom nyame biem nipa odi kan e da na sanmoa
Mama Dina. Evangelist Dana Samoa. Na why then? Me hwe ne say ya. We no fan also evangelist. Na me penny preaching papa. Sir. He said this was done say queen so I den yo. So Oslam Erade, obo life for me shake to the end. And so me when ni preaching bi na o say oba kura we hye trouser. Nipa say we ye wuti. Kwasi awia nkrofo ni bia. Sika ba mo ho a na mo wura fi say ade bia obebia wa no aka na sase yesu bia eda wani. So no onima fe ni wo hu no. Fe ni wo hu. Nti wo mo a satam no mo so wo sika ni bia no ko betim dia bo life na o condemn mo say enye na o mu jaye no. Na ehia o mo beda mo so bo sa life na wi ase de obegu bia no. Betwa. Me die me wogidie say e papa kwasi ya sapon yere. Me nim ni din die. On fa ne nko so okobo ni dua. Ofa mami ti wa nko. Enko so okobo ni dua. Because omo nyina motontom awurade to de ne hawo beto nyankopon anim. Nti papa ya ni tiri ho ye kokwa ya de bia o ti social media o kaka se beneze be wuwe. Ohu no. O shesi bia o ti social media de bia on de on kan kransa asem nkire wi ase da de bia obi bewu. O social media ni tiri ho kwabo ya o sha daki. O kaka se beneze be wuwe na social media no ntitu mure na afini din. Ene ho na ni ti ho kwabo sa no. Oh. O don obi e be wu obi ko be ka fa ho kra se ma metiwa abusunya ya sapon yere ne ma ne peso mu kuma metiwa o mi la finu o be ka we nyina o social media ni tiri ho kwabo yi obi a o ti social media o ye social media djuma na o aya de obi ebia na no aka dada de se si ye de se ne be so maami ne do bompa na tire nyame o hwe sa de we ya aba no ho me fa so de atu nkrofo bebra o mo no bi kunu muti okay etu o mofo me wi ama betu awalefo no so a o mo no mu kunu muti efu okay hwe ewiase wo hu se aware de aware be ma unya aware se ekim na se ye fia mamre se ye koto mamre na ahonhom oba ne fia ahonhom eni be ma ne fia ahonhom aka abo eni ahonhom asatam no mo wo sa around na mokoshi aware no so mo so aka abo nti at the moment ya aware no ebe ha ba ko obebie na no akasa ma wiase ate ana amansan ate no na honhom na so ye adwuma ti e ba sa men ka so obi ayede abodua de bia me ka me se lumba yere ma me akosu ase wa o kana sem de o famu awale mu a kinipa nim bi ntiase e bia kinipa nim bi so mo odam a e bia de obekasua ka honhom na so dada okay na me se ma me ne kana na no tum nti afi na honhom ayede asore e wolumba asetenem enye easy emani penum bi no na mesere sese wiase wonu obi yere di agoro ana wonu obi kunu di agoro na se wose ompa na wajai twonhu menye se hwe unim se Ghana ye national anthem be ma bia na wo ba bi be kwa akose na ware no e na wo yare ye wa moa no e na watwe ne ho hwe wo ka ni bere o ka ni bere o e ka ni bere se me fa ne se me yere ne ho e na me ne oti ena me ne obi ye adwuma ena me ne nipa no anya ayonkofa na waka na osi misiminti a ede na obeye ebufuo beba am watwon nya de se mani beje woni njeda nti de se maka na wontie de ba bia monam kora memma hobi ne mabehu abotesem o se metetena metse me ho afi mo metetena de na be ma na sese woye o se be mo wadwen ba wo na so mo wani ba ho so me yiri ti a wate atenen asema nko na emu memma ni bia ye se wodwan ode na no aka nkyene wontwene ho fo da hwe obitimi na obi wo nan enum na wagya ne managu no wakofa oba a wawo nsia enson ana 90 se num no hwe wono ne magya wono ne managu enye kora na sa nipa na wawo nan na oni kunu no ebi kura meka se nkwala obi anko ne papa enti wo na wo se obefa sa nipa na ye ne yi ana hwe ye mema ye problem ba ne mabi wa ye manya dwene enkoso hwe madwuma we ya me yi menya attack bebre wom emu threatening sa enye so obi na threatening me so obekumi o emma ba si o mo threatening me from pratwen no kana meka kiro emma mebe so person hwe enye ma ekoso no enya asem keto sa ba me enna me no kura meka o social media nti me hu ni se oba bia o try for social media so opemi bia no adwene we e bia na ya adwempa na wo de ba wo na enso so
me ma dwene ne kire me se obi na abo pa to se me so feel o social media de se me yere ne o mu nyina o yere ne mai o so ma ni nyina je se de wa wale nko ya wale de nka ho ene wadanfo ne no madanfo obi ye me ma me na mo nwale ye no de mo no mu kunu ma jai mo mu kunu ma frim o mu nyina ye me guess Matias guess ne o mu ya da me pa Matias me so me ya da wo na nyem pa so de na me kura me nimpa o de me koy so ho na momu no ye be sere se o ya ade na nipa ne se mani nye ho a sere prapra wonsa na twon se ye mpena wo se ya damfo keke wo hwe me sei me ne obi twempena na me ba wo fie o ma me ya ade be na onua bi ya ade bi na o hwe na me hwe na ni nye me ho a me kwa me ma bi sa me le me kwa se panyini che o panipa o na wo ndo nipa no ya bi nye do asem ana na o fili obi pa na ko ni fe na ne maame aye bi o nye ne nipa bi na ni nipa o so ja no ho hwe enne wo ye be ma wo twempena ana wo wale a ye wale abusu ye wale wo ba se abusu na eni nje wo ho a o se wo jai oba no so ope asem si aba ko ka kire hwan de o ko ka kire no kra so ompe wasem nti oba na wo ye wade no ba kire ma kire hwan ne mom so oba ne mpo no na se abusu ne do wa ko di sa ba na chi asem ba abusu ne be ka bia ma sa sa na ye wale sa na ye twempena hwe na ye se mi fa ne sa asem ka na mahu na masi mani je ho o maame pese be hu abusu ya be chia o maame na maame na be mani kan chi ne ne me konfo na so me be bia maso o machi pa o me hwe o mood no body language anko ya se me di 30 seconds ya o ya me di 5 seconds freedom o me jonso aba hu biem ma fa me ho adwe me ko ne me kwase panyini che otu ho fo so ti ase enti se wonu obi badi agoro se ye mpena twen se ye adamfo se ye bibi na se wo hwe ne ye na se ye ne nye ho amesere wo nana ma asema okay ma me ti wa issue yi on say obekire mu say de papa na ya ma no esom ne bo obi anche no saa odo no ebida aha so ni obi wona nipa be nante no fi ni mu ni na kuma mu nyina apɛ wasem na wabɔ odi wagina pepenso bi nti nani so pa nti apa nso to ye na ohun se obokodu asori bi obi ani ne ho no na se metna wo ho ma hwew ne fe ma me tiwa asema me ma me tiwa eken wanka se munya wo ha mu ye me ha munya wo ha se munya ma me tiwa bi na no ka kire wi waje adi ti asema munya wo ha ani se wo se mu ye ha se nka wo che so kire do a che no ye na wo kire a kire so yale da ho no ye kire hu adofo ye papa ya asapon yire na won to nwum ne bia na be ka se no kan mo ho no ka ho die na si ya ofrim enka wo na wonim se ne yiri ni no ba pa ne to ya ne yiri ni mpo bi bibi nti woni ho no ko ne nchen unua no no o mi nua papa yare o makọ ho no obi ani ho nti we de wadawro ma besene ne yanko ne nyina enkohwe papa mi ma me ti watimi ye bia me ma me no mi musa se otimi ye bi kire ye papa ya sapon yire nana ye papa sa sapon yire sa ba bonten se oba ho kra wo na waye sebokra o ma ne o makwan na wo wie na be ka kire se papa waye wunti e de enko ye papa ya sapon wo si dan ma wana nti se obi aye papa na ne yire so wo mpa de na se wo ye ugu awale no abra papa no so ntimi nwale wo nti die papa nko a na ye papa ya sapon ye wo a ne mampo ntimi nkotena no nti ye hwe ba bia papa ya sapon tifin aduri ti papa ya sapon ntimi ngome ti papa ya sapon se ne yire kura na aye na nya ntokwa no so won hwe na nti ye papa ya sapon ni baba obetima nkotena ne ho ahwe no minima kola na ne maame yale oja secondary school final exams ko hwe ne maame asa na ne maame wu anne na brabo aye basa wantima to school so nti die ne besie se ye papa ya sapon be yale na ne yire kura so won fi na nti ye papa ya sapon ba ntimi ntene ne ho na se obi a wo so yale da ho na wo a wona ne to nyom keke wo na wo be bo no pampers ayi na mo ase na se be ne be maso kura fu ho na be yie dia se na maame tiwa ka kire mi your friend o phone to me o kan de be ne de ba nya ne kwan so o kan de be ne de o se ya mo ba ho ansi obi akwan mo ba wo so ma be hwe no ba ma se bia ye ba betena na ho ase ye be kya wakọ nto mo kya wi a na ma so anyam bia ye papa ya sapon no one ne yire tiwa one ne yire panyin no mo tin ono ye maame tiwa na timi wa na de ne ko hospital ana de ne kwa mo ofie okuma se anti gwa nti ne papa no so we a chem so kodi nkana kakra to kodi nkana ne chiri esi kwan se ne yire ne ntimi nko nkana hobi na wo ne tiwa timi ko nkana to ne nam one nam akoy
Ede enam enti se me no to nwuma na wo so betra me fie ade na wo so da wo metra me fie ha se me no ne twa program ade na wo so betra me fie now has the people me na bro enti ekwan ni me ni wonni saa ni saa enyam bia no boss so motifie ba ko da bi nti e ba ne se na ma meti wa do na ne boss ko tena fie ba onya ka cat fa ye wie saa ya papa mu bia ko no kwan ayi se ye funu ba ko efirim ba ya si ye no bia funu ka ya papa so ye be sere saa de we kire nipa bia bibi se uni obi di agoro bi na ne yere ne ba ne nua bi so ompa chai eno nkire se nipa na one ne ya morning wo ho kotan no morning wo ho oh tiwa oh papa ene ba akoto nwumo mate wa behia makoto nwumo mu wie obi afa ne ka akọ ne ba bia menye so se ne yere be ka se ompesa agoro na mudi okay na e ba ne sen na ye ma tiwa anya ne sa enne ka unya se man ka be kiri mpa o so ko kiri ma kire hwan ya ne say ya support ya nti say bia de say no ho ato no ama wasan tie si bio sika mami ya na wo no so mama na sign no afim say baba ya support be na nkofo bisa say nti say be fa ya support da ko ma na yere say say de dot ne ho ni ho nti monto aso ana na so munya wale omunya ye omunya so obiti mato aso onko pa na yere chew okay so ti ase na mesre mepa akwanya na matu ye nua ma no ne ma me mo ma ware ka me bi be kai off hwe ema bebre omunya ka wa sha mo fo mu kunu mo nya hwe yen ma bebre ko madwuma na me ye nti me de maso ansu aso ansa me hu de mu oduro do ba wanim asem bi ho a mete a me se intimacy at the moment ya obaye abusa no na asi ti sense mo keka wo wi ase etesa ampa emani bi eya fun sabi oh entina me se emani bi okay se nyom nyina emani bi ya fun ankasa na le tsaga da mani bi ye o ma bi wo ho a sa ho kire ba o mu kunu so a e kwan o mo fa so de aduane kura si wo mu kunu ho chai real se do mu de aduane ma prisoner o se de ma prisoners no se de on kata so se mo on kata so aduane no so onye ni yiwo se mo onye ni yiwo che se odwene ho kura on ti ase na on nam nipa nani so ebi wakura wonye eko mo hye dade fun atare na so ho na odi nkomu hunu kasa sre twetwe se de onu obi ye ko akutia wo phone call nim nso nyina odi tia be ma no so alo matiaze ko onye eko bia afun itara so titi be ma na be ma ho akire no na wo ye ni sei at the moment ya obe survive no aka be ba ni sem hwa onfa wonye hwi nam sa aware nti na be ma na je ho aje ho hwe ye be sere enuan mo a o ma wale okay be ma ni sika onim oba type ope se ma ne tutu mu trimba at the moment ya be ma ni sika no na be ma ho be kire no onim oba type ope sigani mu ho mu ni mu ti make choices right choices sa oh tamwa na me wa kurase no na me papa na me te no e catechist we my catechist ti na wo ko ba bi no sa ya town council ti no ko ba bi o ta de me ko pa na ikopie awale bi su kakra na me no eni ne yonko bi di nkomo wo fie oni kunu ne te ho na yonko aba no je dia ho kire de oni sika de a ko fa be ma oni sika ono ma wonna se mu hunu so osiu so ani ena o hwe ne ho anhwe on tonto papa bi nhyew kese asem ya piefiri be ma na no as oba de o kan de sa na ti o sese ya me ho akire me na nyame boa me na me nya sika ana be hu oba type a me wale sese ya me ni sika de mu se ya na be fa mu saa o oba ni mu ni ya odikum se da o kai ana o so aka atwa so bisu timi ko talk na man no to ni din se awale boni e ma no so ko to bi no so no to na enso te ho ti oba no wi aduane a na wa frɛ na awale boni be fa na be ma no so aduane kakra de be ma no so aka se na enso te ho so be fa e kutia no ai de fa kraman no so ti e be sere nuane mo ma na o mo ne me ma te se wa ye o ho ade se wa nye o ho ade odo na wo di hia no no kane no fa saa ne ntina sa ho kira ba se yale aba se bia bibi aba na emom se ohun se ono oba bi di agoro bi na wani nye hu na woka na wo so wontia wo pa na aprapra wonsa che hu ntam
na de ode na no akoka no onfa kwenye na sema ono na sema ono nya na sema no ono ano se wo fi se wo pe wo yere so dia ukunu dia mesere o menye na de bia obe firi wachi akofo oba afoforo ne wo mema kraman ewo ho bema bi wo de obe ni bia na ni nso to hwe na mwa ntempana na atwa so nti awalefo ne de be sere wo mo pa na awale ya awale unya kwhia busua nko adia ene ne kura so ne bema ne te na se unya nkwhia busua na se bema ne na ape ba bia wo tie bibia da no so dia ene na wa ye careful ha tine mema ye nkrofo bia yesterday ade pa ohun ade wi oba bia ne wo bi oba ni bema nko ane oba wo bi na ye kompo penyifo se asema ye yare na wa mene ha no da be loko wa ntia the moment na sika be ba na yi aba na dwenim se mo wure mfi asem mo paki guwa tam duwa na maso na dadum ba yere penyi eye mama kusia wo ye ne dempo me wife o sem na me lumba to wife se huta wuti won se wife so ye nhwe han kaka ye nua me maame me fan se me yere enhwe ha oye ye ode hwe me a ene awie ne sie nyina ye ade ba ko pe ade ba ya ade a ma me yere ammi na no ankasa nyina se ya ba ya mansan dia nya afi no begu yani mu ase na na ma me yere pa ibo nyina ne se be ma di boyeni o sa ba majew mpa nyina se o hawa ne yere ne kuna kotomu no sere nyankopon ne nananom se omomwa ne no ne sansan kanade na yere wa ma wa no na oba o na oba na oba na chade no jaye o so san ko so aba on se the last ba oba ye 2018 na 2050 2025 million mami emu oya o emu oya se efia me ne wasi na me ba fie na oba foforo na ekosiesie dan foforo se me nkonkodem abra ma warere mpa a me ne wada so oba foforo da so esa ye me yamba asem ha o asem ha na de bia me ka se me yira kosua se wa oye nipa kra o hwa de din na the moment ya wo kra be sore no wan hwa wani sei e be bo wani de mo we de bo wani adwiri wan hwa wonsi odadam bia mpanyimfo se onu obi ka asem no kana no tuma se nipa ne hu to so hwe se nipa ne yi pa na se maami akosua se wa ba bonten se sei ena odobro ni ye na kamenan so da se odobro ni betima to aso bepim se nei lumba wu ato no so no ka bonten aye na ka bonten ka se bia social media de on sheda nye fan na na oba ye obeda ase ikra to say na no ka sakora na wi na ye ne den to on sheda ni social media no ba ko abusua ho a on se abusua de okoma abusua invitation eno nti no de nsa no ko ye abusua no e fa ne ma simple amon fie no ha so eduru ba bi na nka ma me yere no nya wale kura nko be jai ne letter ne kire because matufo a ntie yo ye na na wo ye nsema e ba bonten unim se ma me akosua se wa ba bonten a nka lumba betima ko jail betima ko jail because akola na lumba age a lumba timi akola we tena ya e ba piem ka lumba betima ko jail yes wa fa minor sort as so on send be na social media say akola 16 years one ne madam bia ko hia na yes ye de madam na akoko to say ai si Nigeria akwa kitwa school ni so age no ntia age no to hia akola adwuma no wo ye ya akola age na mate aba me nya video ba mate so tia se enso so no se mbremu no ye de maame ni mom na ekọ se akola ni sua enti ade na be ma kofa akola de a obetima tena ho na busuafo we etima benya akokodura begina court se ye ne de akola ne ma na wale ni tro obi antimi ma no eni tira ne maame ntimi ma ne papa ntimi ma na busuafo bi na obetima begina mu nti ombekọ kofa neutral person se omra media dance hunu ne media dance kunu mu na mesere se sa asem ya kofa ba mu we de mebu nkotodwe asere ye wura otumfo se etu se na daworo ma asante mem me nya sure se oba ye nya ne ho ade etimi ye kuna e ma ne yeye nti won fere wo dobroni fa ne ntenase so ofi se ye nya ne ho ade a mo ntra se oba ye kuna ye mpesa asante efi be kan ye na asante ye din ye de sire ye wura se we ya wa ba yi die na daworo ma ye ntimi ma efi e meka asante ebi kura nsi da
se oba yenye ne ho ade no kɔtɔ adwade e de kɔma busua se munwa mesere yewura on fa ne nansi fom yo cause ene ewiase no Kristo omo di Kristo ye niema bi a odwene ho enwanwa se oba yenye wo ho ade wutimi kɔtɔ adwade se wodi bedware funu asem yɛ tibi mpanyin sɛm wɔ enye bete ene bi nsida he obi timi no obi a wo 10 wontimi nye ne kuna hwɛ ye obi bi e frɛ ne sodo menim sɛ wobɛti bi da sɛ wo maame banwu da na sɛ ne first ewu a yenye na yie ɛda so yɛ adwuma sodo sɛ emie so mpo sodo ye bie so na no de kopɛ ene ye de chance si hɔ ma yɛ ntowa ye wie ne sɛ memenda na ye besie da besie no a betena se ne yɛtena se pɔn ye wie yɛ nto aso bi si ye bɛyɛ wa yie di a ene ye kwasia da ne memenda ene bi wo so ayawo da ne fiada 2 times na mmom sɛ ye sodo a ye one pɛ akopɛ ɛsɛ yɛngigye yɛnsoso ɛna sodo no kura no saa maame no ye bɛhyɛ white afufuto ama wadi sɛ de bɛyɛ a oba na wawuo no wobetimi awo foforo ti yɛnsoso saa na sɛ oba yenye wo ho ade a yɛnsoso sɛ wobɛyɛ kuna oba nyem na okɔ awo ye na okɔwu a saa tam no ye bɛdeda no ye mie so ye deda na dakam ye deda na dakam so a mo amwo kuro mu hɔ bia obi onyem bia bɛyɛ white onyem nko ade bɛyɛ white ana sɛ bɛbu ohyire yɛnsoso sɛ obi ahyɛ ne ho akɔmfo sɛ car accident sɛ duabu abu obi sɛ obi anu madura wu yɛnsoso so ɛyɛ atɔfowuo yɛnsoso so oba yenye wo ho ade na be ma kowu a wontimi nkoye kuna yɛnsoso so ubeba bi sɛ de namfo nyina ba bi eba bienu mesere yewura asante amamere tete amamere enkoe fa ne nansi fom yempe musuo bia ate sɛ ne kra busuan ekɔ manhia yempe musuo bia wa santemam yesere ya bere ye di Kristo ama fi company fo kan yenkonwa pa ko so akonya nya konwa ketwa yen ko fa fi fa nko so pa ko so hene bia meka se kura na natwe bia ne ho dodo no na yesa ko fa fi bia ko so ano esere mu komo ho a obetima busa ma mi ti wa de na de sha ase na de unya be ma de be wura mu afutuo no na wutu afutuo no a na wutu na de ma de wona o twempena ne wona wawale bia hu ni gina bia na de ba ko so a me ka kire yi nuanom mema no so side se wono wo yere ti na se bia bibinti wakofo ba foforo a ene wo yere ntanase enkasa manempata efo ba no beka ho na emmumu no enkofa mpana ne mmom emeyi yere nsi nkyɛn wo yɛ saa sɛ wo be ma no wo anwu a oba no bitimawu o pata wo yere bia obefa me se me to osisi e se me wale bia ka me yere ho a de me ka kire me yere no se o se me nya botaye bia oba madwuma me ye me nidi abonten nti obu nsa a na madidie mo mebre nti me se me fa ba ko ye dai e ka ho mpata be na ope me mpene de akoto mpanyimfo anim mpacho mame apacho o yere na tiase bia meje wo ka bia meje wo sakre bia meje wo asase bia meje wo ntoma bia meje wo duku na wapata no na wapata no so oba na wo de ne ba na mani hu se ne nua panyini no ne ne betena tonfa buo ma no buo ne anidie bia o so de mani nua panyini bia on fa ma no wo nua panyini ya ade ne nya wo betum de ato ukunanim bia o miwura ade se na me sister de ayame afre o sister ade na wo nua keto se o bia se mesira mu fa nche na mo ntena fe se mpata no nim na se ofi se chenche na oba ware oba no na se oba na apa na oyire so wanye mpata na se ofi se the problem beba na oba na apa ja oba na ma nye dey enko na kofa de wonya no kofa de wo so pe no atiase no hu sa wale bia nye dey enni ho na fe asomdwe nye dey embra anye sa na duabo bi koso o ha obi ba wo be ma na da wo so wo be ma no ene da wo so na yemmema na me se boho biem ye kofa mpena na yakokondem ye yire a kire ye mpena no ananim se sipa saa wo ye be ma na wo te sa me se obi wadwenem
na yere no of me yere fa machie na me yere no na onu aduane wase ne yere basa tama na me wo Mozizongo na me te Mozizongo na me te Mozizongo okay bo me hongo Mozizongo na ne yete na yete ko tare ano ufiri efie na okoyi malad efie na nhia yesu ni nti nsu a etwa nte efre ne yenya wo so eno na etwam okay ewo na branti bi ne tifie bibi ntimi mo ne din eno ne nyere nya problem ko fa mpana na ko se ne yere no e kire ne mpana se ne mpana no bi didi on fa nkyem ne mpana no kura timi gya ne nan wo dem on fa condemn ne yiri e kire ne mpana ena mpanyifo hia no mko ka asem no aka kwan obefa so a obeka kire ne mpana ne se awale ne yesiesie na yere mpana ne ba ho no beto se ne yere no no se ne ntokwasiye no se no ba ende nkomo woni die nyo so ne nyina gu se afi be ma ne gina ho wan fa ba nyansafo konga na ntum no ndan na ni nko na wo me bepew ma se me yira kire ho ne no sa ba se me ne me yira ka bomu a ye me ka kire no beka wonu atumako on so tese ni nyina abufu nti obeka so ti e be sere ye nuanom se ne o fa mpana o wo yire na o fa mpana ka kire wo ba ne se o wo yire ne mo bia hu no no pe na asem wo mo ka kire bi de boa no o pe so ne enante ma ne hu se o wo yire mfansie opewa ompewa onko ne baabi na mo mmere me ne jai meyere ono bia ne kra ma mini na meyere woni me ho asiesie ena one me na ena onye me se no condemn because of the openti wa condemn ne yiri se poto dise wo woni wo yere ajai dia se metima ba ofie na fe meba na wo yere wo ho a na se sa won kan kore na fe wono so be ka de si ye bia ti e be sere yenu no mema no wo hia wo ba emme wonu mu nkyere no na me se omudwo wonu mu so nyina awie na afi ono oba nso koye bibia ba akopɛ no asabi no za ne wie a na ate nani so do ka wie na me ka sansem wie nyina tade ba akopɛ nti ye be sere hwe awale mu nsem wo hu eye bebre toso ye o ma bi wo ho a ahofe a ne life wa na wo bo a be ma ne hu no o wale ne wie wagya bo ene wo mo life ni biem na ne de ya wade nkomo we yo don komo mo life ni biem dabi me se o ba bu wo ho a obi wo ha ni kunu ti se memeti we no abeware me na asi de bia betu nkwalanta ale agu akonwa mu a obegu mani mu ase oba bitimi odwale wine pe o avradia woteta no pa na wasore na to boni mu na banchire 132 no odwale no de beda tare ba akopɛ ni tiri ho se sakatu se sankwala ne magu nsu betime di na wotwe no si nwie ojabi wonsuom nkukuo ne gu abonten na nkwala sapo kwala mpaboa adai edwale mpo no nwana ne se enti ne wo abonten no ko hu de obo life a opekọ akoko di achi opekọ ho mo so mo pa akorokoro ma de bi so o ma hu siesie nye vradia timi to atalim kra na asene fa so na so ya hemfie na ba ho na nani gya no wo ka ho won siesie wa hemfie na ba na wototuma asene fa okwa o ma biem o yenyi tese yen to ye boase awale die hwe etomle bia na okunu tifie wa hwe mediu kakra oyam kakra gu ho na wo dada ho wa chi kakra gu ho so oba bi kura ho ani kunu afra adwuma aba no se obema ni kunu akwa aba wo bu se ne se adwuma mu kura tesei one ni kunu aware be se 20 years wo musa se ni kunu adwuma e kwose da bi ne me kwasan adwuma kwasan hia se nkola sika asa ena me hia sika oni mmoa bi ade boa be ma be ma ni fiti obetima afafon ene ne mpena dada adi nkomo se de wo pe oni ni kunu mpo nsere ena me kunu be mesua ena me kunu ni me da me ntede ye enne be ma obetimi no wada yie no onhwe wo do timi no wada yie no onhwe wo oni sika wada be hwe anana lendia se wontimi nya ni nyina pepepe okay ini nyina ntimi nya pe ba linka aha ka mo mbeme so kaka ana unu se be ma bi opeso obobra bia ni se chi edene me opeso obobra ni se chi be opeso obobra bia ni se chi edene sa me tuwe minim da meto iPhone am oba o oto den iPhone na se na me de 17 unya fa mami o oh David se 17 etimi to cement ni etimi to asase kura o me half floor to me kura ba bi etimi to be ma opeso obobra bia ni se chi edene sa na be ma opeso obobra no ene be ma won ne te o me pe iPhone no ato ene be fa me eko KFC no ko ene sei yanko ha hwe woni be ma sa atia ye careful awo ba mu a waso be ye hye
mo pa pie no mo pa pie ene de okache opa bia na akoto ama oni vision saa be ma ni vision onye na dwen se obo bela bia nti wo de woni mi se wanya be ma de obeka bia no de ono wo ba ko mienu miensa maame wo ba bon nsem wa brabo semato oni hwe o he oni dan bi odo kwotenam de bi o rent dan enne na yatu no e kina no aye sei wo ba wa amwa na ama na nsevu sika amfa mo bra bia na obi asevu ni sika asi ni dan ato ne ka papa bi no odamu a saa ba na abeka kire so wa mo bra so wo na wanhwe wa brabo yi no kore enti me oba me ne wote na wo demand ne ma bibira me hu ni se on pese me bobra me ja wo ne ya akom baby me ne wote na wo mpe ena we bayira pese kura bo na mako nka ho me metime di ni sada me oni me se me di fufufunu won kire ho fufu ade ache so na ye kamatu me di metime de nkwan hye freedom 3 days na me da so di because me pese me bobla o me pese me bobra fufu ese bia watwa na kase mienu na me de mensa wo no ma yi ato atwene ade ache na pama se dabi metime ho huru bi ho na me da hye freedom ade ache wa me di hye wo vi mu na se nhye de pete so ara me nchine afra ma bobo no so wa wewam makwa me nka hye ma hwe egu so printing bia da so ye besre abrabon na ye bon enne abrabon no nte se first ni bi mu odene mu odene first asase kura no hene de chewo no wasi dan asi so enne ye to ne body ntende so ti ye besre nsem ha ne de ye ba futu ne de futu pa ne ye ba ye kire ye nuanom ena nkola na ye fa mpena ye ba fufuro ya ye fa mpena ni so hye ke kan ma boso bebre bu ho na mpena fo ba fo na be ma te se me na me mpena fo fo oma we na te de bia akora obi age 20 cedi a ye se wadwuma be na wo ye na wotwe yesen bosom yesen na bosom akora be mu akatu yesen titem bia akora no na abebo kro ampa ba ko wo hwe na wo hawo bebre ba jai me so obi timi ba ho sen na makofa ge bi na wagigimidi na say bla nti ye na wakofa na wagigi wudi a ada na wunyai tan na kwe because wonya na dwen so beboa wo de bia wo demand free wo de bia wo demand free wo na ne maame wo ne papa wo no nguye ada na wo mu na akofa ho ma koso okon kopa wiemfuo bi o na wo to ewo adwuma wo ye bosom ye tua ka 8 million obai so a woni ne ti ne wig kura buru 8 million enti wo beda na ne sa ba na tena da bi wo ko ma pe ne wo anya bia na so one per size no so one per size ise wo ko fa si wo bawra so ni ba ye na ne makeup so kura ye sei nya so ngene ne makeup ne bo den no kese wo dwene ho awon tiasie ka asere wa so de ka hwe ho no anwene ubuo no kore anyifo si asere wa so genkuku so ane to pai wo ko fa premier ni ba yi wo beda na watimi ne nye ka ne nka obi a wonam fo mu ko gina oba wote private cab abodana beto to petro ne ka asere kura maintenance wo beda na waye so ye nya wiemfo ma ehiafo ma ne esan e be sere esre pese obobra twon ho firi ma fe me so na me ma me se me pema metimi no watwempena no pai ade acha nwumra ye jai adentia wiemfo ba mini bi enti me ma me ha madwene o na me tama me yampa boy alos ma me mpa boy kura me di ko market no kura no sika no kura nu 10 million na obebusa me 3 million se ne wagudwe 3 se ne obeshidwa no na se watwon ho me so no ano matweme ho no ano ni mo minyamu wura bi na minyansuo wura bi a we ma me mo kakra we ma minsuo kakra atiase ya bombra atiase me de me sekan ni fanu twa bonkum na twa nifa na me wafutuo kakra me de be ma s ma ne mema buwa bi wo ho a ode ni kuru nya akasa se kim na ofrefre ne s implan dada no implan dada panyimfo se besi uso a ke hye wo ma agure yayi mu wo se aka wasa baako ya to firi soro o behwe fom so wani so bere wo bewu woni be ma atena woni be ma ne ntemati wanya ho ade akwakwo se oye ho ade o so wanya ho ade o woni oba foforo akwakohia e ba ne sen na o se be frefre na waja me se obehu se ye se obi afa ne kunachi na ye ne s oba bia ni wa wo hye kawa be ma foforo betime hu na se ne peda jese mpana woni bi one na tena gya ya na omudi se adwuma bon so ne mpana dada di nkomosie be ma so one ne mpana dada di nkomosie obi timi ka se an e na be ma me ne gya nkam ne nyaaka woni ne nyaaka sesei magya ya wi o so ne yaaka o block ne number kula nka so timi frɛ o frɛ wa yedai o be si so ankwan hye o ma
na bia manja e won tokwa mu na asem bia ma bia nti ase na bote mo ho na mo da obi apani baby me die me yere new ana me mpena new na o ta frefre esia me hu ya mejai sa ah mejai meja wa wi akete bia na nyen komo boni bia na aha e de nkomo nko na pese ono mpena dada kodi bia na bia na bia betwam ba ko ofe bia nanu bibi kai bia unim se tete no so oba wo wale mpo na se be ma bi hwew e pe na ni akikire wo na wo ba fie no anka ankire wo kuna ye obosum ye fre ni sipe e chew be ma bolto na wanka hwe ankire no a ye chew be ma chewade na wanka enti awale mu nsem na nne no e na aye simple ama nipa first awale na bosum obi afie ni de na nya yize wo na nya yize nne ne ye fa ne se afiri ho nti hwe Kristo wa mesi bibia no obaye na adwuma nti nya wadwene se enne no de Yesu Kristo abewu Yesu abewu agi nipa nkwa ne ho nkoro ne ba dabi nka owuo bi amawiem nti wo ye ba na se bema bi domfo bi awale wo do akotena ofie bema ya na wona ne tie ye ompra dada yi wobakwa da sori abawo enso so bema bi asidan do akotena mu da so frefre ompra dada no wabodam nyansa be ne wo nyansa bi anim ompra dada wona na wie ka na mfo ye masi obi akone ba bi nti ada na woda so ompra dada no mba e wo ho ye de me oba bia no wa me na tena me wona no mba o nkai ni mbo david ya wie so ati o frefre me kura me mfa because me mfra ma so nkofro e bia na me no obi na tie na nipa na obe frefre na me ne bo akofu na wakogya me wo so ma hu mbo bia de bo ame wokọ wagya me hokọ mesai we so ma me ene obe hu se wo no oba bi wokra wono ti na ne ni gya ya wono de wo so mfa so obi anu so wagya wokọ wo hu se wono obi nam a efe no afi na wakofa sa nipa na damfo ene be ma no ti se yo na okokeka nsem metie me bodu yaku wa amwa me obi bua me so e haw so nti be se me ma ne bi so wa saa woni oba bi agyae no na wa hyeda ma na damfo bi akopɛ oba ne mpena wanya no number na oba ide wonye ene se because of akopɛ no ose no di na obenya firim wo mfa na nsi bebi no obi di ni kosi bebre sa yo ya wo memba bebre wo mo ya bayifo no mo se ma abra bema bi wo no da kora wada ne wo pete obi amfrɛ obiem se wa brabo ade nyo na wo no nyo na hwe no ade na wo so woni ntimi ne ntena na obi dumfo bi aso ne mu a ne wedding day ho na wo pese woni ne koda eko send ne message akese kyese yenya na wale woni ne dai na ye de bitimi ko tese bema oba bi be ware na bema bi akotese ne ye akotese ne se na me ne wo yere ne kora akoda na ebeka na di na obenya frim unya hwe na wo bema no akogu sa wale ndi na obenya na oba so akogu sa wale ndi na obenya ufi se wo pe no a kama antena e bia na nya wo ukunu no na mtitimu aba so ho ase ko ba bi wono so nko ne ba bi e dia ne nsem keka bia bo ho ma bodu yakun na oba ho oba ya ma no nyeza ipa bonefo ne ntena wiase ye won krofo bebre ho a ma sen krofo bebre awale sofo timi hira awale so na wafa ho ne nipa ne twempra one wa afo no ne twempra na papa se ya komfo no kura ye bi sa minima komfo bebre obi akọ na okopɛ mo na ye oba awalefo no titiri omom kopɛ ba no o wadura me ya ma on de ne boso mo se se me no oda ono so paade ni ti because abusunya di nani ni nkumafo bi edi nani because of awo na se komfo mo atima hwenya anim na obi awalefo ada nyanko betua woka so me ti we se me fa oba na me nim so awale na obi dumfo bi yi hu asutere che oba we ye awalefo dana me prapra mensa na wunim hu ye hu ya so ojai otu ho fo wanya ya bosom bekum wanya bosom bekum ena ma ne bebre na ya no mo fo mu kunu machi no aya na nya wo mo a me be kire secret bi e wo fie se bi wo fie atufiri ho menken ya yedia ya menken ye ne menkeni kontomire kontomire woni ma de kurenti e frɛ ni kontomire na me beto ni din kontomire menken kontomire wahini bi na ware ye no ware nson na obia sore ya na emire ena omokoto ndi eda kongurem dobune sase na omakofa edia akwakọ ibu okra na be ma ne sika so na akwakoto
for wale wo baba ko ena ohu se menken haban ye de yenkwan na o ka kire ni kunu se me wura enkoto mmere biem ame fa menken haban yenkwan ne di na hwe nkoto mmere biem ame fa menken haban yenkwan ne di na hwe no pe menken haban no komu na e ba foforo ne kakra pe nkate kakra pe mako kakra pe kwan susu akakra o de yenkwan de prekese tum bakede e may dita frene so amere min tombiri biem e frene kon tombiri so min kon tombiri biem kon tombiri e frene kon tombiri o na na yedase so sa kon tombiri e be pie fie udua ne fie wo problem kon tombiri si ufia menken be si ufie 30 years e moda obi e wo si wadua menken wo fie etimi abo amena tu adida no on family comment section kama cha na de pa de edwedwe ne fie no compound house ne edwa gontombe wontimi ntuba ho kora ndi ba ko kora ne webebo ahahan ko na betimi tu de ye wadwane ne wo fie a e dangerous ye nua ne fie gise nwuram enti obi a wadua nkontombe wo ne fie bia ne yere e be fa na chi na me ni sister bi twempena be 3 to 4 years ago sister na ka chem so ni kuna yede ajai nam so okay and yet be 1 month nam si debi mi hunu se oni ni kuna yede ajai na me friend da ko nam si sister ukunu mi hu so muni ni nyae no se an o tete mi nam pese mi janam si debi nam si dia dina modua ni mu fie ho no si menken nam si mi se dokututugu na ma sister ni kututugu ye sister ni tutugu ye no ma amfra no be si ne ono so amfra mi biem mama wale na so menken e wo fie a be ma wodua menken wo fie a me na me ka kire wo ye den obi be fa o yire ale menken ni piam ba oba abayifo koso meeting obi e wodua menken wo ne fie bia bo na ju 2 o'clock a woni tempo mam ne hwe ba bia menken se soja no wo kire ya de o menken ni soja soja propro sa ti no bi wo se mehu bayi ahonhom bebere ba menken no ho meeting udua ne se den emmo e na wo ye be ma na udua menken ofi wo de obenya stroke obenya stroke udua menken ofi ahokire de ahokire mpa so da menken nya de edua ne fi dike dua ne wuram edua ne wuram na wakọ ho wakọ ti bia wo wafuo bi a na wa ye guide na wa je ho so guide ni wadua ne mu na se obedua ne fi a pra ye be fa ase de Because if fear crana or compound on crana, in case you. Is what you of fear said, and I can also go to tuning in to minimum be and 1 year stroke. Them in case if you damn coffee your man to get no sorry. And not the papa. So, Tiana man or Mukumachi, and a man or Mokoboy, your man, and a baby no more. I don't know what Diana feel. Say, I want you to be feel. To be man be na dwene se ne ho kire no nti wakonnyo obo beboa no oba no se ne kunu ni sika no so ko pe na se asema ba na ko fa asema ba nti we fa de yonko achi we so fa de yonko achi so na yale so ne namu na ho kire nso kwa na ko soro the mesere obi a me fan for de me fa bibia nsie wo mo o kire ni ade menken ya de a beboa wa ne se enem hospital no omo ye bad mo se wo akola 1 year to 10 years na o ma wo no panie omo si ntoburo panie enye strategy and a doctors no omodigi awofo ni sika tini ka se ko pa ne ani kwa senka o de se ya wo ba ne bi wo akola bi wo fie acha 2 months 2 weeks na ne ho aye hyehyehye na ade na ko hospital na de hostage asi ne so na jai mfane ko hospital bi ohu sa akola ne ho aye hye ne nkan ne mfimfini na epie ba no tibi mono no yam bibia ndem sane bento amienu 30 seconds ne ho adwo ahwohye odie yo ni nyina hwem e be gine pane no mode wo no ama na frim omunya hostage hu sika nyi bi na 2 weeks bi ado hostage bi no si ne so a e say e strategy and the doctors no mudi ebu yen ene watch ene ti be sere nuanum se yentan obi a yen hwe hu yi menke die mesrew ati ase fie die amfanko ati ase nana ni aba
why I didn't. Was so for being say and pass so on fancy watch a chain, Emma. Emma, me too, I'm your boy, and I say, you didn't shas in your more boy, and I say, second year, dear, or Jay Nika. And come in here, sophobia. Or some summer, me, no bomb me home by what's animal what's here. I met you on the kicker. Oh, Nana, only the eyes. Be me, produce me. Eh? Me a studio what produce me Nana Jai. Somebody produce Patapa. So Sanewa. When I say Kakala. Go to Jenny. Nana San was what Eh, Matilda. no correct. And I won't you be. Oh, say, oh, let me know my question a year ago. No, say, Oh, yes, upon my meeting. Ever was and Cassie. Wasa. Was San Cassie. Was some and Cassie mine henny. Nehima and in a bush opinion we. Mammy too, and yes upon a baby. Se papa yas upon Shemia. Was San Cassie. Baby on Bay ye na motia and from a deal in any mono. Conform over Chiano mini. Ah, you. First time I'm no Musia, I'm a chia woman. Oh, Wasa and Cassie. Okay. When a boss say, okay. Henry Quatanation, and a multi and from any do a henny. Then a Quatana Cunaso. Records with the movie. Wukra And Quentin and back was an manager home pa. And as I do or last was a bit tono. Or say, Semambu dear, why am I me? I'm for me. Nipa bonia dear, Nasitana ya. Bonia Kaidabu, you will something in a crack heavy. Say Bonia Kaidabi. A dear Yan say, what boy will be where you Bonia? Ya. Me, Ubi away me papa biano, me try say, Nanya mia boy a cacraba means a million be. No will be away me bonny bia, so me try some million be. Penny 40 will be good, and one I'll be car. Tiwiase adia ya se obi a sebe wato nsu amu anom da obi a wabo amu atade bi a hyeda obi a wato aduane amu wadi da ne nne uyi ni boni aye we say ni pasa sisan wablabo men nane ho abo akokọ ni di nwiemfo anu ntwitwiri fom boni aye ya nana na ye won krofo bi a boni aye betue omo so ka Mia madam for comfort na menim ne da na me master comfort se wa me kwesra no so atiku bi na ekuo bi ablanti mi ni fom kura ne da fom ti sika koto fom sa fa dropping the man na the ko ni fie se me pese me di fom ne beba na obi aka se me na me de man no edan ya wo sie me ti sika koto nchanse 10 packet the channel de ko gu ni fie ewie we yimi boni aye. Oh, me am meeting bosom de command, or some bosom in the argument. For my dear Bremswa, and our job also. So to say, Bunia, now we independent out to say, one casabosom be cool, the Biameca, and Yammy bosom de Becum, or bosom be cool. So, let the Biameca say, or bosom do a while. In whom say, oh, me a Jimmy for. No crapper, you were bosom Jimmy for. No crapper, I'm near by me catcher. You were bosom be my Jimmy. Me bosom de odimi I mean tell wade me say oto ade de mame e de ye me bosom adwuma na me menti ma na wasimpo a wo me bosom ne ba obefrɛ se me ja me konfo ase me na wo ya ade ne mame me nua ya me ka se me bo ana ne bosom am menti ma mfrɛ ka bosom ne bosom papa ka de ma ya ma no bosom ne hunti na me ya ma no nipa no so kom bosom e frɛ ne kadwo ma ton chance ya ma bosom no ma tofo mama wo konfo aden na wo bosom no ba tire so no wonni wan kase wantima anya adwuma nto mo da so me metima ton chance ya to 10 packet e dia ba wo bosom de na se so ye bosom papa de na se so ye wo ba ya frɛ ka frɛ wo ba tire so no mo frɛ me yire mame me yire me sere o me ni won ko monti bra me tu ka ko bosom na ntima frɛ na wo bosom an ko frɛ me ko be frɛ bosom oni ma chiri ma bosom no se wo che bosom no 1 cd kura na me ka kire ne se katachie nipa asuma si a che 1 cd a ade obebe tresu bia no be ka se mo fere nipa ne mame no wada na se obi to nsa e de bere bosom na bosom ne ba o frɛ fon mo fere nipa asuma si no afrɛ no wada na se ade o de ma na ni aso ade na wo de ya to nchanse 10 packet
e de abrɛ wo konfo wo bosom ntwa na wo ye bosom ye bosom jimifo tina mpanyifo sɛ konfo na jimi a ne bosom so wajimi so ta se nti boni aye de ya na me de aseda ma me konfo sɛ wa me fra ne ka kyerɛ ne sɛ me de chance media for kopa dan ne so kama yeso so because me kuta receipt kyerɛ sɛ me na me toye kama kopa dan no so me pa so ma bosom na nkasa so ye be ma ono ankasa mo ne dan so ne hwɛ abosom jimifo sei ana wa ye papa menje dabi ya boni aye ya boni aye de so sa nkrofo sei na amani pa nya papa biem me ba wiase me fa sikani adamfo da wo ade na be wa don be me pa sikani adamfo na nse na me try se me fa sikafo adamfo na ade ntina pese na me hunu se me brɛ wa brabom tinkanna nyankopɔn aboa me nka wo mu ni bie no na nka me no meme na nka me so me moa wo kakra at the moment a wo bɛboa wo bi no hunu se wagimi o se na me hunu first na say me ya madwen se me gye konfo a me nyini sika ba se konfo bi a me gye no me fi ya be me gye sika me nyenche bi me nipa bi a me kyerɛ ne mantem at the moment a be kyerɛ nipa ne mantem odi bosom bi no ti we de mehu na okɔ ye some 10 years ansana ye pese ye bene so wo ye obi adwuma no wa anyi ne sika omu o se no obi sua adwuma na omu a ye hu ne se mu ni bi oh they say there's some mistake in the majai meji misika on obi a okọ school akotua registration fee want man go school na betima ko headmaster akoje dabi ashim na admission fee so di bi nyina ashim te say no mama ye ni ate ase ana e beda wase so me da ase pa e da wase ene ho ne edi nkomo no watu yefo pa titiri ni awafo watu yefo pa de wawale ne de okopa awale watu yefo ma yehu yenya yehu stance mistakes bi aye ya na ya adwen ma ya ho so no ene wo ma ya adwen aba ya ho so abusafo edi mu ebesi ha sei ebedi nkomo ye ma metiwa na unim se bebre nim kasenti omo bre wa brabom kasa se ma ne mema ye num kasenti ma ye bre wa brabom pa ye num kasa ye sesen kasa ye nwene ho obi anum kasenti na dwuma abom obi anum kasenti ene otifie obi anum kasenti awale a na oseke ware no ye nya anware no obi anum kasenti no ote awale ase ne nanum kasa kekenti ya pam na fra awale ase ye nsua kasa tutu ne bum o kasa ma kire obi adwene ho fun se wo ne ye ka kire ho a nke be ye odana enye ode obi ho wo tu kasa ma obi a onwene ho penyifo se ye trufu na se oposa wo ba bia enye wadwene se opa futu ewia se obi ani wo so wapa futu ho me kasa ma dwene ho pa wo kasa ma dwene ho papa obi ka num kasa gen ono oba bi betima tena oba ne se wo pa de obi anana me pentuma bi o me serew enye ma me mere kakra ma o mere kakra untimi ofise untimi enhwe me anka abefa me aso pesika go boto se bi waja o ma me no papa wo mi ngu asane unhuni mini di yentu unhuni e comedy mi ntu unhuni nti akwala ne to na comedy ntu unhuni me woni yam ada me wo yam me woni yam so ye be sere yes e bia mi wura wada wuruma ngu asa nti se ska unya ska no to bia ma me efe be ma ni bi kro ba ko pebusia no to ama ni ngu asa ma mi ska nkutongu na wo so ye ni pato ye to ne keka to so ye obema bi wo ho a wo ka won ka hwe o ba otutuna ni apo ba obu ade o bema bi apo ba obu ade o mene to ha bema bi apo ba obu ade me de oba de me no tena obu ade wakumi o se me ma pa krokro me de ubu mi nko ade a obedi di me ho rof me yi mi secret ato abonten me oba obu ade me ma ho nkere wo da se obu ade what de wo pedodo me bi wa mi wura enu kana kan na akumi no onso bi kase ni wura nsa na mutire ho saa onfa ne sam fan for tirim no odibuo ma o se wura no no a ono de respect ama o se chese ni bibia wo na wo ye nti wo se ni wura ne wo de a ade na onhwe ma wo wura ho nye fe okare so mi ni de mi hye kora na metim de ahye because mi pie koi wo na wo kwa abonten na obi abomdi ka se black yiri de odi ne ho ni ne ho fe ni nyina ye bu a odi bu me na wo mumi a na maka chese ka nkosi meka se tire pai
Ube for. One hour to time no. I met you no so because so muade. So. No kre. Obi okra na oba bi wona mabonten a na obi afre no. Sibi obesi atete ne ho. Ebi kro nka so opel. Ebi na ohu bibi na e ka kire so be ma se opel na office wo mpel na enye by force. Oh we dey mathematics yentiminti. Ebi o mama pacho wo mba okotie o manage wo mesre obi amaware ana me na obi na tie. Boko. Na so be makura so opel na aka so na obi na so sia damfo keka oboa. Yeah, me bada nko bi obi ampen be nfa. O fa number mame. Na one be ma na tie na akwaje be ma foforo number wa bodam. Enne oba anye be ma live bi mu. Ebe ma nye oba live bi. Oje number na wa wi. At the moment ode number be ma no wate ase. Asa. Di aka ye yempie. Yempie be binta ne ni ko. Wani be ba ho so no na. Ai abakede. Be sere se yemu ade yensu. E ma ne me nyina yensu akwan be fa so e be kasa akire nipa. Amate ase. Ibi kasa nya kura. Kasa ne die. Kasa ne. Eh, wetin me hu oba fe wetin me hu be ma fe. Hwe so obi bie na no kasa otimi so wagimi an kasa so onim nyansa nko be mu se wagimi. Hwe nipa fe no gina wono bie na no kasa. Eh nti ade e fe se pa na adwene no wo fom sa no. He! Adwene nya yun nti badwane bre. Because I never. Oh, go for black. And I come with the say. Many about somehow. What an answer no ten na futu a ho. Ebeboa. Ebeboa papa bebe na waka na naturally. Me sane out sane ba kwanse piece so say yensuan kasa. Kasa timi de yeduru baby nema baby bebere. E ma yenya mpanyifo bebere kwa ni mu adom ye kasa nti. Nti mema ye mboy ye opportunities bi ntu. True. Yetimi kan ya no ntu. Bibia ye beka. Onim se nipa na no otro pa o ma me buza sa de wo ye amo abodwe ha. Ka abodwe ha what ase. Ya bi. Se be ya wa no nya tro. Ebia no che say. Onim se keep secret. David. Ade we de enka me no mienu ntam. David. Ya konfo ne dikan. Na FM stations. Ya konfo ne dikan. Akonfo ma no otro. Bebere. Ma no otro. Na se konfo wa no otro nya adwuma. Obi aba ho abe. Minia na egbela gosi say. Boso na ye. Yeah, nyane sa. Bibia ne bon dawuro. What? Ene confirm black. Woni ni din komane da bonten. Wuti je. Bibia kan din komane da na bonten. Ase tinye hosi. Bibia nkam. Ebi okura so de won kan akura so waka. Asemo. But ma pam kabane street a show kama. Actually nyansa po agu ani mu ni akire. Enso bi kura no hu nyansa po da. Dabi. Minia ba. Nana, ye pensia. Da for bet na ze beto aso ye pensia. Na afuto de wo ma ye bebre ne. Omo ye bebre ene yetna se ene confirm black lady nkomo se ne confirm black nkomo de nam oni yetna se de bia o se futuo de ye hia bi nti otiefo de bia kwan bi o be fa so betima otiefo bia otiefo ena wa afa ajo mo de empena fa ajo mo de afi yeso ayenye ye ni obi aso age ye de afi o se obi age ne de obi a wiase nyina nipa nyina age won ne man Ghana otuyenfo nti as youth and as mabunu no yetie futuo we ne de abo ye ntoma no wahu ekotodwem na ye de abobra na ya brabo asiye pepepe e de amayen ma meti wa abusua ye ma won ya akonya support TV so adwumayefo ni nyana ye fie panyin so e be si do twato okora no de kan se mo hyeden nyame cheche mo wure onye cheche mo wure pa na onka mo ho afi wo ye first time I wo hwe yen e onya support so a adaro ma subscribe to channel no efa emayen na Yehowa obishira won na like comment share mo bibia so enya bi enhye sanete ye no e wonya support TV so ye de ubesi ha se de ye ka kire on se Yehowa shirawa de obesa wo so no e ya na nsore to no obesa wo so na obesa wo so no am ka so se de obesa wo so o de obeda san wo so obesa wo so e ya na mane to no obenu madubane Nanso wentimi nya wo hwe awati abevro nanso wentimi nka oda Yesu din mu yemfa wonsi ase therefore ye besen de ehia bi o kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nimu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family honhon
nhyia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame Sebedi akone bakwen bodi atwede na se Kofi Nro no ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya